Ne yɛmfa verify no. Na wamfa amma a, ne sika no ahye. Yes. Akota, saa asɛm wɔ yi a ɛda TV yi so sei no, wobɛfa no agorɔ, wobɛfa no traa, but in serious adeɛ, sisei a na ɛbɛkɔ. Ɔmo akɔtua koraa, ebi koraa di ka akɔ akɔtua koraa 650 wei, ebi koraa di ka akɔ akɔtua a, wɔn ɛbɛ, na ɛno nso so asan bɛka mu. Yes, na ɔmo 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 bɛtea mu. Akonta, ne nyinaa twa ba besi sɛ ɛnyɛ Men's Gold Gaaman wei na wɔde no gyina court no. Nyɛ Attorney General na ɛprosecute akoa wei sɛ hwanhwan obu amanfoɔ no. Nti sɛ susu ampa sɛ. Wɔn asɛm no, n'asɛm no akosi sɛn? Ɛyɛ court na ama no kwan sɛ ɔnyɛ saa adeɛ wei anaa? Security and Exchange Commission foɔ na ama no kwan sɛ ɔnyɛ saa adeɛ wei anaa? Ɛwɔ sɛ Security and Exchange Commission issue statement sɛ wɔn na ama kwan anaa court na apene. Na Because we can not accept this. Na kuta akoa wei ara na adi amanfoɔ sika, akoa wei ara na asan so de krataa ba, trust issues asɛm ne yɛreka yi o, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ saa 650 ɔde kɔma akoa wei a ɔbɛtua ne sika ama no? Ɔbɛfa nyansakwan bi so asan so agye amanfoɔ sika adi kwa. Wei, wei sɛ nipa no yɛ 1,000 ɛna yɛmfa no sɛ wɔn sika akɔ akɔdi hɔnom a, ɛna ɔgye obiara 650 Ghana Ten cedis biara a. yɛ 65 million. Yes. 100 yɛ 6.5 meboa. Yes. Nipa 6.5 no Yes. 10 biara yɛ Yes, yes, 65. yes, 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 yes. 100 yɛ sɛ Wei, 65,000. sɛ yɛ thousand a, 6.5 billion. 6.5 million Ghana cedis. Yes, ɛna ɛna Which is ɛna about 65 billion. ɛna ɛna wagye o- o- wagye de afiri amanfoɔ. Nti Nti imagine yɛ sɛ nipa yɛtenatena bɛɛ hɔnom nipa saa. bɛɛ 10,000. Yes. Multiply 10,000 by 650 na Yɛ ɛbɛyɛ mo awo. wɔ wɔ wɔku yɛn. Akota wɔku yɛn. Ɔb asɛ ɔbɛgye amanfoɔ sika no asaa so de ama wɔn mo. Saa na asɛ Nanka the the this this thing is is show this is sɛ what at the end ɔba of the day abɛyɛ. saa sika no To. yɛ ɔmanfoɔ tuatua ɔbɛsa Yes. deɛ no ama nkurɔfoɔ. Yes, ɛno na ɔ asɛ wɔbɛgye sika no afiri amanfoɔ hɔ na wasa so de ama wɔn. Yɛte an interesting country mu a obiara konta play around with yɛ Ebi mmara no, avenue na ɔde yɛ abɛfa yɛ constitution na sika. o o ha onya nipa mmiɛnsa bi na ɔm asɛ mmara no because mmara no ɛ mmara no da hɔnom sɛ na wɔgya window ato nkyɛn. Wei window na wɔhwiri de Hwɛ afa mu no. Bank of Window Ghana. ɛna wɔhwiri de afa Yaw, mu no. hwɛ Bank of Ghana. Ɛtra hɔ ara ma ayi saa microfinance CB. So wɔn nya license wɔ hin o. Wɔn abu nkurɔfoɔ saa. Yɛ yɛ kurom ha yaa. Yɛwɔ Noble Dream. Yɛwɔ hwan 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 hwan. Bebree. Wɔn sisi adan kɛseɛ. Bebree. Ɛna wohwehwɛ no a ɔne ne mma gu aburokyire. Nhu no ɛna esi hɔ nom sa the Ɛna same thing. amanfoɔ abrabɔ ayɛ basaa. Yes, the same thing. Mo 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 mo. GN foɔ. Yes. Ɔmo ɔmo sika Mo ne akɔ ɔmo akɔdi mu. ani asɛm no wɔ court na Ɛno nso so amanfoɔ wɔ ntim court. kɔnya ɔmo sika. Ɛno no matwe ne ba wee na nsɛm no nwura ne mu. Ɛnɛ Paa Kwesi deɛ all of a sudden wayɛ akɔkora by force. Yeah. Asɛm no asɛ ɛ ɛ kɔ ɛ ɛ Heritage gyina ha. Bank hwɛ kwan a ɛfa so a ɛkɔ adan a ɛɛ Adongo Asɛhwan ne wɔ court nti ɛkwan a ɔfa so nya sika no, Paa Kwesi deɛ ɔyɛ so akɔtɔ ɛyi ɛ bank bi wɔ aburokyire na ɔde nkurɔfoɔ sika. Nsɛm no gugu nan Ghanafoɔ bebree hunu amanne ahokyere aba ɔman mu ha fa egyina nkurɔfoɔ a na wɔn yɛ legitimate business a nkurɔfoɔ wei nom supervisory role a ɛwɔ sɛ Bank of Ghana play a wɔn play, even though aban no tuatua wɔn sika ma wɔn no, when the money came no, it came with no interest. Dabi, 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 Eti na dabi, sika no ne value ɛso ate. Wabrɛ 2 gu. Years ago 20 million ɛne ne 20 million Dabi, dabi, nfasoɔ dabi, bɛn na dabi, ɛwɔ so? dabi, dabi, dabi. Nti obi wɔ hɔ na ɛyɛ maa no 1 billion, ɛsɛ te sɛ ne ɛmaa no 600 million. Ɛma no 600 million. Akota saa deɛ wei. Mo de saa deɛ wei di ni paa adan. Yɛtetetete ho. Ɛnna Menzgold asɛ nya kokoduro abɛtena Ghana sɛ yɛ nkurɔfoɔ bɛtua 650 na wɔn verify wɔn claims. 6.5 million. Awurade Nyankopɔn, ɛɛ. Card ne yɛde deɛ na ɛyɛ. A wɔn si card bi wobɛ wobɛ. Interesting. Pɛ akota yɛ mi nwanwa so so yɛ sɛ. Awerɛho. Saa deɛ wei ya bank guo ne wei sika akɔdi ha, wei sika akɔ akɔka mu, ɛna NPP nka 2020 elections no nkɔmu lose Yɛne no. ti na nkɔmu lose ni ɛsi deɛ bi. Yɛgu bank wei sika akɔdi mu, yɛbɛtua, yɛntua, yɛtua bi ama wo kɔ cultural center, wofiri hɔnom akɔ Consolidated Bank, fa ha sɛ wura ha sɛ wura se saa ɛna na ɛnkɛ ɛde ɛyi ɛyɛ ada no wɔ mo nkwanta 2020 elections no. Wɔn mo nsa so aba abɛtena hɔnom ama. Aberanteɛ bi, mmea me nua kumaa Austin Wood. Ɔsi Menzgold customer bi se okotua ne sika payboy na yɛ sɛ ɔmo ntua ma ɔmo no. 650 wakɔ akɔtua. Otua wie, payboy ka kyerɛ ne sɛ yɛbɛtua ne ka 20th March 2025. Otua 650 Ghana cedis no ɛde maa saa payboy no a wɔka Message a no. wanya no, Austin Wood ne page deɛ ɔde akɔto ɔno no. Ɔse payboy Sɛ ne Mens sɛ Gold guy baako kɔtua ne 650 no, payboy na ɔmo tua sika no ma no, wasend message sɛ ɔmo da no ase sɛ watua sika no for verification and he will be paid 20th March 2025. Jesus Christ. Na yɛ sɛ sika no ɔgye ɛde akɔ akɔyɛ ade foforɔ o, ɛmfa ɔba so a waba bɛtua mu sika de ama mo. Mese Securities and Exchange Commission foɔ mi bisa ɔmo sɛ ɔmo na authorize it? Amanfoɔ de Ghana Attorney General ɔyɛ aware of this note? Nakuta wei kura no. Court na issue statement sɛ ɔmo ni sɛ adwuma wei ana? Yes. They should tell us, then we know sɛ mo ɛfiri aban mu na ɔmo apene so. Ɔmo bɛtena hɔ ama yɛ bu nipa wie na Bank of Ghana issue statement na security said you do so at your own risk. This Hey. nonsense must stop. Akota, me deɛ, I am calling on national security. Adeɛ wei ɛyɛ security threat o. Akoa no di ka yɛ bi pɛn. Ghana. Agyegye amanfoɔ sika di. Eti Ibrahim na ɔmo bɛsi si Ghana foɔ yɛ ketewa si a yɛgye gu hɔ. Awurade Nyame. I am calling on national security sɛ we a CID ne national security for mmerɛ mu by close of ɛnɛ ɔsi yɛnya an update efiri ebi a state institution Very good bi because Attorney General wo telling de ne us gyina sɛ, court. adeɛ wei, Ana adeɛ wei. what is say Attorney General issue nolle prosequi? Mente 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 Which hwee. means the case is in court. Mente hwee. Government is still interested. Two, Security and Exchange Commission, ɔmo regulators ni wɔn. Bank of Ghana supervisory role kɛseɛ mo ka ho. Yes, ɛbɛ sika So sɛm a. these three, Attorney General, Minister of Justice, Security and Exchange Commission and Bank of Ghana, they should issue a statement to this effect. Na Ghana ni a ɔkɔtua 650 ni hu sɛ ɛyɛ genuine. Other than that, this letter me is fictitious for me. Akota, me deɛ, nea meka It's nyinaa yɛ dangerous. sɛ nea meka nyinaa ne sɛ wobɛka yɛ a wohu sɛ banks ne gugu yɛ bi no, yɛ ɔmo appointe man bi ne yɛfrɛ no BBB Nipa. Ɛyɛ Eric Nipa. Eric Nipa ɛna ɔno no take control. Ma ɔmo tumi tuatua ɔmo sika ne tuatua. bebree. Na wei no a wabɔ amanfoɔ korɔ no. Nam one ɔnka ho. Me Na se- nam one nka ɔno ɔmo jurisdiction no ho. Me de papa no deɛ ne yɛ example sɛ ɛmmerɛ banks no gu yɛ no sɛ ɔma nka nkyerɛ yɛn sɛ Beige Bank o, sɛ Beige Capital, Beige Capital tia no wo ne ade- customers dabi, ka dabi. ɛyi Ɔmo de ma Unibank ɔmo de ma Eric yɛde Nipa. ma saa papa nipa no na ɔtena aseɛ. Nti adɛn nti na wei sɛ wɔbu amanfoɔ a, Securities and Exchange Commission mo ma ɔno akwan, ɔno na wɔbu amanfoɔ no, wɔn sa so Ɔsan mɛ kɔyɛ saa adeɛ validate wei. wɔn wɔn ɛmɛgye amanfoɔ sika. Adɛn nti na mo nyi obi so ho yà Na commission ɔnhwɛ bi so. a wei wɔhwɛ so na ɛyɛ saa this exercise validate Ɔnyɛ fund biribiara. manager. Yes, ɛyɛ fund manager. Nti adeɛ wei ani hwɛ he, adeɛ wei ani hwɛ Ghana, he, nipa obiara no tumi ɔno seɛ. no wabɔ amanfoɔ korɔ no, amanfoɔ sika akɔdi ne hɔ no a wɔn mu hu baabi a wafa Let me ehu ne ɔkɔ biara activate no the na lines. mo sa so ama ne kwan sɛ saa na ɛte a mo sa ama ne kwan sɛ Let's ɔmɛyɛ activate saa the deɛ. lines and hear from Ghanaians. Obi wa ebi a akotua ne sika na ebi a wanya message ni bi.